Etuja. Afi Health Facility Regulatory Agency Hefra ene efre won. Wo matototo apomuden ebimu. Bone ben na wo modie ye de honsam oba. Yebekwa manone na Israel ne Gaza fo so ensensam efiri ho no moba no update no ye de Adwoa Asare no so edi amamo kama. Adwoa Asare enimidin mene. Akosua Agyeiwaa kodie boatin ena. Triple A man Ejapia Apam Dadaa. Afei ansam no nkyeremu ankasa enie yanka wamanfo ayawo yasha fiase na rehosam kase asiye immigration officer bia wode ne dwuma awo marka na mu anedin ana Stephen Ken Amoa yatasa ni pabonfo bia kwa kokku ni ya ama ewi akire no kra no won masa hyena mu no de aka ho a sa kwaba no se wonim no a anyade abehu ni paban ya woye na asam ne ba na posifo dueduemu a ekwokwakire abrantie bia France Bright Are na sa Bright ene yesusu se wano ya Stephen Ken Amoa ya immigration officer yi ne yonko brabuo pa ya one no kwana kra nanti wo mumie no kra na mframa mfa won montam ana ebeda adwasa Bright no na wode Stephen Ken Amoa yi eka an wo yeso omramaje no fie wi akire wasanso annipa bi eka ho ekokun ya wie yasa hye na mu adeka ho asam ne boye no wode kwata kwani aba ama enanu ane twato kra yo mkoye no na eye September bosun da to so enan anam so ama kwadboni ni yesa wosre sane ye be na hwehwemu mapa betumi aye adwumanti no kakwa to no ma wo mmre ne nakakra na wo ntena se enye hwehwemu frenchem kroje enkonkosi ase na wo bu mmre ne nanu wana sana dadua yi ana aso Adabraka District Court wan makwa asetena biem na de na court no eka yenkwaye ye na wo pochecheku ye man boni a wotu yankra efinkramantemo ekwa kodin komo wo mai na nioma mbokọ de eyenso enye but ye be fa mita mo boyan komo e court no nya atena se anada na ekoso pa ma me da se eni se wo hwe pikita krem ena ye ni etifo ekate na setie ena eye apotifo eni abambofo etimi ede eye abrantie eye bright eni eye ni other guy no ye friend Zika ye do mu mielu nyina ba betie mu ewo eye Kaneshi District Court na ma no kwasemi ado che Sompa FM na so obi nim ye nam so kote bayra hu mu wo soro ma na market nkra Sompa ka se ye nsa company chese sabre no na peni a woti akotene ewa asemnum na ne ho dodo ne kakra but ni nyina mu no mo bisu asundue mu ewo eye Kaneshi District Court one we say but mama adia ba ko me say ne no ye nim say Rambo style na apotifo no eye ya after dada akwan a ya omode eye inkofo mienu we no de eba bebepie mu ewo eye court eman central punto creating home no ene de ne kodan so kakra esan ene de omo bebepie mu na so ne no ye ti omo mu ja ba ku ti kwantinfi ene de ba ko so ekuti anafo na omo ba no abambofo a womo soso wowa ena akobom hu nyina nti se na no ponche cheku se na tententie na mankonya ye tententi se dia editor mitaboafo boatin na ye kwakwe e be timpas ni bet menya so nti se be okra tie ko so so mo hwe ewo eye social media so no na je se mo ba mi gina botan so ebusuafo ne bi ewo mencha wa han se na atene no omo ba court no yemfa wo mo mai na serial ewo manim kakra ye ba ye nso edi wo mo ba bepie mu ani se nso no ape o manim no nso no adane kakra na ye mita fiafo ne se edien na adansin opani ye mo akwa ba Sompa kate so meje mo so wadaruma odin no ene se na be ye behu nipa ye ni din komo many akonta ni din de ya mensa Dominic na case na asemi ye medi e kira be tum samri piao ye da se edien ne nam so amabusuan atemonim adane kakra kwa ni jemu enne die wo mede ne ba no ye frɛ wo ma no pani nyina ye de bibia na ye nyame zo mu ko ma ko fefa
nkrofo be di o machi ene kwan o mo fa Sompa FM o mo ko nipa no o mo wani mo nyam chen ye ne a ye busuafo no kra na ye hwe masa ade we se nkoso enti dia ma ye ya ne se ene kwan mo fa so di o mo bae no o mo pa che se o mo hu hia chen ye busuafo a ye se be mo hu se ye busuafo no mo kun ye de sie no ye se be mo hu se ye se hu hia chen se nipa wo kum ye de sie no e bi do timi kum obi ba en na mo nya de o pa me mfa won police from mo ho ban se be as a president bi na eba yem press ade no so enti ye twen so mo be wi eba se ye si fomu a na se foforo bi a wo ha ye beka okay ye be jawa mo akọ ye kwa ye be ni nyina no ye ni mu se eye court no adabraka kaneshi district court no mu say no ye pe specific date e de akọ high court na fi akọ to asem di ene so e wo ho no mu eno so nkomo no ene na ase America kraba mu ama ya che a ene ya san so be mu anything die na mu share free court nenim ye de ya asema ye president wo be kai tiwa te o be ma ya kasa te trust no wo high court but ene ministry adi panyin di nkomo wo say attorney general recommendation enya mai nti wo mo be hwe se bi ene e betime nya bibi e che se bi a e next week ikono ebi betima ba amia start start they say start dey be omo ba no ma be date omo ba no ma be date nti na ye no ma kasa eno mo tie mra ne nti betime dis adwuma ene bi hu de so ye de be ma tie fo na mo so mate ene adofo ye jawa mo akọ ye nya ne test 17 amwa wakora no kora pre no kora be no ayi no kora ye yi no yakosie na ye na ye ene te ye pese court no pon a ye be dina ne ene central for akasa ne ada obi bia ase ye yi no ye sie no ya ye na yi nke ne de ewi ho no so di mama ne bo enti mo ane woman ye bo ya wo dia bra ya busu awai ayamo ne bo ne woto yankra efiri nkramantamu nana opon chicheku ma ye mo hwi ne yankwa asantema mu na eho na yensenchuro ni ba bedu wokobo piem e wa Achemfo market awrahosem bi asi ho aye seka wo ka bia kotwia fa ma me bia hwe ni mfia mfinhya na duonum ede kro ne wadie meka sai wati nananom wonse do enam so madwadifo e wo ho no wo mo nyina pusasa ache won na bra ba bedu koko piem ho no wonya adaje ne de na nisem pa bra nkwanhya ne siye edi nkomo a wono nso eyedwadini oh me de na me kasa na me wo me stu omu ase temeti an se aben ka ben bo free show every show ba ankrofo dream ka ba ase enti me an se me ma me se mi nkom ti ka ne de otimi save nkrofo ya program yenu na se wo so ya se enti wo chi an ho ayenim se watima save nkom na se ma me ba ko teto atima tweno ere nako ye kwere ne se ne fom nyina atete o ka ne de na eye yi o makova ho o makava hu ne ma egum ka kesi o mapake o malodi ne ma na o machechire ho no ba ne ma egum ne de obi ehu o mo se na mami ba ko fi Dubai na oba tiere ni yom si no o ho bebe a ofa na o akroso ka no hanam ti ka no atwa afa no so ti o mo di na koji ti ono kwa na o wuye mo de but na praga ba ku bi o ejina hanam eno ye adwadifo bi a won mo Achemfo market na wani senkwanhyanum na wone ba bedi edi nkomo ya won chese no kwasem ni adne de na ehu pa na kai no wo mo chese efeli break abusua bra Facebook na behwebi ewo Sompa 106.5 FM Accra ubo sade Achemfo dwa no ehote ne ba bia ka ne firi a obubu fa so edi kwatwi fa ma me no so asabre wati nananom ewo nse adui Yetua ensem no eso akọ emfifi mantem na rehosem a yensaka ene se abamu bi a wadi mfihia no edumienu ya edin eba ya eni David ensuo atwe no akọ ewo kaso American town ya eno no wa wutu senya ismensi no emu ewo emfifi mantem na okurudu river no eho ena akodai ekokoto mu na womu anu womu ho bi ansa na sem no esi echese David no na wokwa kofa ni nuanu mu enkuma every school abra wo mo apon na ne mpaboa ya na ehye no eto gata bi mu eti wo timpaboa no akwakoyi ene se ensuo na no odin no a na eba no etwe no to Okurudu river no emu a chese ede no koe wo ma hwehwe amu no ahwehwa enya de se wo mu ehunu na opanyiri ba ko wo mpotem ho aye kira wono na ye aigbefu ohene ewo American town honum togbe amamaso en wone yense ntwreni atwetwe nkomo en wo kire mu ese sede
kwan ye fa so asare husemi sie no de omanfo etimpotem adwene ya wo mo entiase kola na oto nsuo no mu no ne nuano mienu ko suo me ho nti bra nsuo no eto no nyina no mekipi nkola no awo ho no nti sa ne oto nsuo no mu sesia no ono na ya obofa ne nuano mo pon a na obofa nkola no nti obo be se 4 no na ma membi ba me school mu o se ne nuano mo mbafa nkola na me so da bi nti nkola no ona omuwo adan no mu no ansa na ma me ka chen se bra opon school no odi nkola bi ba ne fie ho de ne market wa ne bre no na ka chen ko fa ne nuano mo me school mu ho afi ne oti ani o se nimpa bo bia to nsuo no mu nti no nya na fofo ti odi mpa bo anachi ama abato okrudo no mu nti ne da na adwo ne de ne nyina ne ye wo ha ansa na abo ebaye ye bomu a ye ho hwe ana ye kwakoda na pei ana ya san afre na ya afre na nanu mu se omumra no mba ye mpa ye mu se kwakoda ye bomu na ye hu no nti mizu ne aminim fa ehunu no abusuani ekotie yeyi eye togbe amama so wono na ye igbefo hene ewo American Town honum na enuachi assembly member yo wo empotem honum Owura Shadrack Boachi Yadom ensu echiremu ese enu anadwo no wo mote enkrofo bi egu mu se wo mo kohwese anyebia abamu an wo mbehu babia na mu no afa wo mo hyehya na adwo no hyehye ye obi ehu hwe nti se si aye kasa ide afei enanananom eba beyi apaye wo mo ahwese emu no wo mo nsa beka say ndra around 2 o'clock on na nsuo no yi nani ti nsuo no eto in fact nsuo no eto pa be 40 minutes there very heavy ti emu na me start say be around 4 mu ho no na course I start say eba eja wakoye honorable for American Town nyina there course no ebeba wo so ti call ne ba ye nsuo afa obi akra bi wehura to nsuo mo bi se ne mpaboa na elidi no so koyi ne mpaboa na nsuo afa no continue story na bebre na ne ehia ne say honorable metu anamo akofie na makotie no kure wo mim empire kofie no na mo ekire say omo bae ne kire say na abofra no nsuo no to no se ne chalawate baako ensuo de konti odi echi but yesan betie ye no abaya ene abrantia na omugina no ekire say nsuo no de ade na kono no ye na adwen say obesim na wakoyi ne mpaboa na kire say abofra usade ontimi ni okrudu kakraka we endi ekonsa na yese agene nsem na nsuo no efa na ede no koye ba na ye ogidie se bia ndra no ye ne nemu a ye hwehwe ye boma nyeye eni a yekotie yeyi eye assembly member ewo American Town electoral area Owura Shadrack Boachi Yadom awachire fiero bi ewo sino zongo anu wo fantia kwasa otmesi wo poyemantamu na wapanyipa yi kwadua wode abor nyina na yese waton wono ankasa na japade ye asase efie esisuo ana waton de amagalamsefo se wo muntu gala ewo so na woro ya ka no wasem ye fiero wonya mfinhia no bese aduasa aso adekro na womanfo no kiremu a na sa na nsentamu na galamsefo bi ba ne nchen ane ne bedi nkomo se na asase no wasi dan asisuo no gold wa pia asase no so ntizanke betumi agya fiewura wonton fama wo mo na wo muntu gala wo so ne o mano kura nsi no so meton musika ya se no so esika ya 500,000 Ghana cedi was menye tira mu di bika ho enjo mo ne fiewura kan ya amesika no kodru 800,000 Ghana cedi ndes en kan sika no 8 billion was meje mo famra na de atie ne yesa ne ba no obi ehunu akire nti no aya mo ba betu abula e wo mfie ha enti mesoma tena ha bia ya mu tu abura na ze mo wuram na mo na mo kro no ana wo mo je peniye aya se wo mbetu na sane ehun hyehyesi bi ye no wo mo di awura fiewura na sa ase no ase ama akukọ nkrofo asase no ase nti wo hwe sane osino zongo ehonum no sitie no a dodo no asase no de abusua wo mo fie na konkon ho ana wo mo tu amena no ade akwase na ebra kromafo no hu ye no se wo fiewura wo ye mammoye ni wose ma aposifo echew enti wo mo koyi aposifo asutire ama DC ya wono awo fantia kwa South ma memasi ukran wono abamu a wono national security ampanyfo ebo nan ya wo mo ko sino zongo han pani ampa ne nuane ampa wo mo kodru ya na sa mena donko ana won mo tunu hono no msewe wo fiewura yi wose ye chew enti won mo chi fiewura no ama wo mo no mutu galande sabra no wo mo nyina to pia fajan ya won mo nyobia wo mo toto na no na sa ja abo ahia ya wode enipa
akɔ nhwehwɛm yɛ ɛna nam so ma fie wura akɔtɔn ne fie agye nkane sika 8 billion a nkyɛsɛ asase no koraa na dan yɛsi so no ɛyɛ 4-bedroom apartment ɛna watɔn na anam so ama DC ma Mercy kran ɛne nsɛmtwerɛfoɔ akasa ɛkyerɛ saa deɛ wɛ ɛkɔ so paa wɔbu hɔ no a wɔhu ya sɛ o galamsey apie anaasɛ mpogodo apie na asase so a wɔsɛ wɔmɛtɔn ɛne ade wo nia yɛnsa show mu a ɛmra no ɛne wobɛdi paa enti ɛna de bi na ɔmo de ɔmo ni kyerɛ wɔn no sɛ ɔmo te fie ni mu no ɔmo tu galamsey wɔ na kɔn ɔmo tu ɔmo tu anadwo na ɔmo tu fie hɔ Ghana se donko kosi asepɛ enti wo du fie hɔ ewia asɛ egula ɔmo etu ɔmo sɛ nsuo wɔ na ɔmo de efɛsɛ ntaabo bi akatakata so kɛkɛ enti wadwe ma so sɛ galamsey na ɔmo tu ɛwɔ fie hɔ efie pɔpɛɛ na ɛyɛ fie wura na efie deɛ ne deɛ no ɛna ɔde ama galamsey foɔ no esan sɛ osusu sɛ sika wɔ ate enti galamsey foɔ no tu a ɔmɛnya sika fi na ɔmo ama ne bi edi ɛna ɔde ma ɔmo enti ma wɔ fie hɔ ɛna ɔsɛ saa na ɔmo ayɛ fie baako mu na wɔtwe sɛ nnɛ no akɔla bi to mu owu yɛ enti ɔto mu owu mi kɔ polisi kɔ yi ne di a na sɛ nea ɔmo yɛ wɔ efie na ɛtoa so no so de ɔntumi nyɛ han ɛna kɔ ba polisi ama ne na nnɛ ne nua ampanyampa ase wokɔ pie fie hɔ a sɛ anka tɔ sɛ yɛtu man ne galamsey wɔ ase a wongye di da na just no I was away I dancing baako na yɛte ne nkara na ɛwɔ galamsey ho sansam yɛ mu no National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat yɛtwante aka no sɛ naimos wɔn mo yɛ adwuma ɛne yɛhyɛ afiase yɛ aban no pa wɔn mo sɛ wɔn mo nhwɛ mo mpɛmpɛ wɔn ma Ghana yɛnsuwa ne yɛkɔ abretu so no adwuma wɔn mo bɔ wɔn ma Ghana mu no nya asɛm ketewa ma na awusua wɔn mo akɔ akɔkyerɛ China fo mienu bi wo ba Facebook no so abɛhunu wɔn mo ani ne kora yɛ hunu ne yie akeka akɔhyehyɛ bu pa ya kyerɛ anya asɛm ketewa ma na biaye a wɔkɔkyerɛ wɔn mo no ayɛ Tano Anua Forest Reserve wɔn mo ɛno wɔ Dwomoro area hɔ ɛwɔ Western North region na wɔn mo kyerɛ mo sɛ wɔn mo nya nanteɛ ya kromafoɔ no kɔyi wɔn ma so kyerɛ sɛ kyerɛ wokɔ Tano Anua Forest Reserve wɔn mo akɔ ebretuo no ayɛ de asi hɔ sada kyenkyiri ma baba to ne yaka mu abakwasɛm de akyerɛ wɔn mo no China foɔ bi akɔ akɔhyɛm ya wɔn mo etu gala ampaniampa ɛbra wɔn kɔdu yɛ na sɛ forest gas no wɔn mo a wɔn bɔkwae no ho ban no na wɔn mpɛso mbɛkɔ no sɛ sɛneɛ wɔn nkurɔfoɔ yɛ si bi asi nkete na wɔn mo nya adwene so mbɛma naimosfoɔ na wura mu kyerɛ sɛ nipa bɔnfoɔ bi akɔ wura mu a wɔn mo di awuo enti wɔn mo so fɔ so yɛ a ɛbɔ wura kɔ ebretuo no mu wɔn mo kɔduru na sɛ China foɔ mienu yi wɔn mo simu a yɛsi aboa bɛka wa na firi ntoma mu no Ghana foɔ bi nso ka ho a wɔn mo nyinaa ɛwɔ mu na Ghana foɔ no deɛ ɛbere a wɔn ani twa naimos foɔ no so na wɔti dɔ wɔn na akora no wɔn do wɔn kan wuram san sɛ wɔn no wɔn nim kwa ebretuo no mpa kyɛ China foɔ no nti bɛka China foɔ mienu ɛna wɔn kan mu na nam so ma naimos foɔ yi ɛnsa ɛsɔ wɔn mu na anya China foɔ nko no wɔkye wɔn bɔki na bɛɛ foɔ nso so yɛkyere bi ka ho yɛ ɛnɛ yi wɔde wɔn nyinaa akɔ gyina emra no anam so ama wɔn mo kyerɛ sɛ ɛbere a wɔn kɔduru yɛ kora no wɔn kɔ ho sɛ excavators makomako ɛnan esi forest ni muo ya enokora po no eda nkyɛn a wotimu sɛ wɔn de nneɛma kɔ yankasa akadeɛ ne nneɛma wodoɔ a yɛde tu gala ya Toyota Land Cruiser VATB ɛno so ebi ka ho ne boɔ no som 10,050 Ghana cedis mobile phones mienu iPhone baako ɛna Huawei phone baako ɛnso ɛka ho anam so ama nei wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn ma transfer nipa mienu ade ɛkɔ ya enei wode wo makwakodu enkramantemu headquarters a wo kwakwohwa san ye beye na hwehwemu mapa ebetumi akoso ewa asemi mu ene enya na amosofo no nko a na wo mo ebo mmodin se gadamse no wo mbeko ede atia na ukọ afa no southwest nso a concern small scale miners wo mo tax force no wo mate wo ho agumu pa anya asamketo na wo mo kọ mankranso no so ebinum tete so a totototo no wo mo ye ho adwuma eno ene nam so ama owura Philip Bawa ene ne dom won mo kokopie ho no wo mo nya galamsey niema ne bia wo mo akyekye won we kasai wo mo ahyehye fa na eno na concern small scale miners for no ka kire mpanimfo se wo mo moa sade be na mo so ani abre a wo yo no na temamufo nso a sabi ensufin no wo mo mpese adehye benom na wo pe Ghana daache no saafo no nso mfa wo ho hyem na Ebenezer Owusu ansa wono na nya daagye bopini ho na wone chairman Philip Bawa wono na concern small scale miners woda wo ma no wono no bonkomo small scale miners yemfoa sa adwuma we so rebia ni ho at 703 Minerals and Mining Act nkyerɛ sɛ
woyɛ adwuma awɔ nsuo so a yɛfrɛ no small scale mining nti wei ɛnyɛ small scale mining wei yɛ crime against humanity perpetrated by irresponsible bunch of people nti no deɛ yɛabɛhu no ane neɛ yɛnim ane neɛ yɛbɛtumi ayɛ nti na yɛate task force sɛ yɛankasa yɛtie sim abrɛ no ase na yɛyi wɔn afurum na community bi a yɛkɔ bia no wa woyɛ odikɔ so yɛ ohina na committee member na so responsible person in the community no wofoa wɔn so nti na wɔn yɛ sɛ adwuma because community bi a ni Ghana ha nsuo da kuro no ɛbɛn kuro no sɛ na waka 50 meters no na obi bi ahɔhɔ bɛfiri bebi aba bɛyɛ adwuma bi wɔ so a ɔmma wɔ amane ma wɔn kɔ yɛ amammerɛ anaasɛ bebi ma no nti mpanifo no yɛ awɛ nti abɔ mo kɔkɔ sɛ nneɛma no yɛahye bi yɛbɛhye de aka no nyinaa na mmom yɛba na ebisa wɔ hɔ bi ma mpanifo no yɛbɛkye wɔn de akɔma aban na ɔmo akɔyi wɔn ho ano ne nti a nsuo sɛ yɛ amoda nsuo na no ɔmo nka ho hwee no awɔ sɛ yɛyɛ firi bebi ne yɛbɛbɛhu no Ebenezer Osu ansa ana ne chairman Philip Bawa edi nkomo yi na ewieye no wɔn task force no commander odi wɔn anim bresi ando wɔde ne de to so Osha and operations na concern small scale miners association na yaka en ho abom na yayi task force for say you start na you call rounds na you kokro bia na say nsuo bia wo Ghana ha bia na mo yetutu wo su bia no yayi omo nyina free so ni say nti ni say nipa bebre kasa say adwuma na omo ye no nsuo na ese ne na no small scale miners na yes ade no yenso no ebe bia na ye ne mpanifo behia no ye kama ye ti ase say nya small scale miners na yes no but said the abano I say ye nyina ye kan ye ho buom na ye boa minister for lands and natural resources na ye boa yankasa nso ye ho na ye ma obi ahu se adwuma na ye no ana adwuma na omo ye no sa nsuo na ese ni nyina no free small scale mining task concern small scale miners na mom efi individuals na omo ye nti sisi operation na ya ba no ye start na ne from Mankranso eno Bresi ando one ya commander woda small scale miners wo task force no concern for no wona ate se wo kasa yi na honorable Adwoa Asare wona na ye abankrache wo mpotem ho wono nso de se kan ho Oma ba ko ni enye eno an to standing task force one my blessed day mo corrance ko kisho se saneman so dide se o make mabia ama saneman contract o man paying person obi aba adwuma e won nsuo so ene forest ena kwam ti adwuma no task force no so eye no most of mo a mo nsuo so ina se na ba nsuo no so ba kama futo me mo se enche bia o man paying e de cooperative mining eba ti e be se o mo yesa illegality ni se o mo e be jai na cooperative mining na ba ya cho mo kwan papa me fa so me adwuma ensa nsuo ensa Honorable Adwoa Asare oko hafa no south west ho a wona na bankrache panin na bra concern fo ko ye no wona de na no gisem eto so no na mom kai na hunu ne se enne abamu anu a ebinom je ne kra firi ne nsam migration ni no ya wo mo de asam no kokoto adabra kan kan ehyi ho no abusua wono ma hye se bosome de eto so adunu miensa na wo mo nsamra koto bio enti yetu asem no e de ahye Yetoa so ewo ensemfofro emu otimantemu sofo eyononyamfo John Kwadwo Japan wono na de ato dwa sensem bi ha ne chichu pa manso semo ne hemfo semo ne niama hodo bi a enkoye ewo enkwanta South Mensinu emu namso amampuntunwuma bomo sede adwonso abo akokoyi wose na nsemu ntemu kura no aban eyese womo eba besi suapon bi ewo mpotem ho enye no nko a start factory bi so ebetimi abo ama mabunu no womanya adwuma aye enso enam sa manso twieda ensase ho ne hemfo bi entem ewo Mensinu emu no amasa ne mani nyina ka kire ya adesuafo kura no pepi ya ne atutu schools ahodo no mu ne nyina yade bi a ehadwene pa enti ehu behia se womo ebe pebre ne adaje no matimi atutu ne mayi sa ne mani nyina firi ose de be ya womo kura womo amano ne ya sika ebi wo mu nsem won pese womo de be se mpuntunwuma ahodo bi mu ewo Mensinu no won betimi anya hotoso bi se womo ba yade se niema ebeda hoboko say ye kan ye mu be green say the center point of Oti ebi be free north ebi be free south ebi be free east ebi be free west abeko school ye benya ho emfaso no ye mu be as a regional minister nkwanta and in first place even the siting of the capital of Oti region that is where we're looking at, but unfortunately because of lack of peace, because of conflict and in His Excellency the President of this country Ejumawura obi oka
asema oye obi a oma obo a ejese ebo no aya wie ya hye obo de ebo no ne ejese aba ho obadamba bra oba ne thank you tour. Luckily for us it was the last thank you tour oko Enwachi ena swafo yi ede tu dwa se enam sa mansotwi no ntino ye de ohye na kafi bi ato mensi no eso enam so ama enwuma enhye da nkoye sanse obi kobie ne shop a wo bre sese wo pon entisika sese wo nya damu ne kura no wo pon temti wo nya sa sika nemom so omanfo a etimensi no betimi ahye ne bo na woma di wombo hye so se wom betena somdue mu na obi nkotwe sikan bi ana se obi mfa basabasa bi mampotem ho a obetimi agina mu se soafo na wone aban akwakodi nkomo se de be ya curfew no womo ebesa kira nema mu ede amomanfo no se nema koyi ya ebesa curfew no na se me wo hope we say about 2 weeks ni menti bibia na free siare menti bibia free keri menti bibia free power menti bibia free nyambo menti bibia free abranko menti bibia free odome kronum so ajo reporter me security man ma me say kronum ajo nti me ma me ho 2 weeks nga 2 weeks ni dia nkaye also masama me ho 2 weeks bio se na mabe ya mabe kasa akire mo no me ba abehwe se nyame ya adom na mo be boaye na mo be se kafinu ya twen kwa chire na ya ma adwuma mbra back to nkwanta na dwade fonti memra medi onjwa na school fonti memra nko school na wo mo yare mti memra nko hospital ya na me wo menya sa assurance na many minister of interior ya be kasa that's it kide ya ka se nyama ko yia ya betimi akasa ama mpelifo no asesa embre na mai Onionyamfo John Kwajo Japan ono eneye otimante musoafo na maneboyi yensentreni na kin ene de bai na santa muasase ane ahye so mansotwe adankranza ane enuanma wonmo tampa anam so amasumdue ye frana sa sumdue no ewo mu ana akwakwa sese bola suja esode ya na sanso ate akwakoda na eno na ne wo social media no so a ababada dwase mabunu ne bi ateso ye ne wo sopa wo pa ewo nkrom ye nu ntamu a akwakwa ya hometesem anam so amanyi mahene wo brempo amponsem ye wotoso mienu ane nsemtrofo adinkomo na nkomo twetwe mu no akoto asre se radio basre pa Ghana mampanyi ye rojon dromani mama wonfa no honyimu yi sansa social media no eya se mabunu na asumdue a no munim se janka na se kura de enka man kura mienu entamu adwo kakra ya asumdue no ede ahimu no mabunu no bi pesa wo monam social media so no sakenya mu amantokwa esama ne muso Ghana Zone region Yaka and a sabi Nkamofo any Christopher Ekabum Asom being a baby papa and it's in a neck. Mahun Niamia, me papa, Fayinama, Wabe Kamachi, and Munyama, what dear mammy, Amy Fair, I am a ten, I am Kamum, and then a just a Ghana, there was great. The young woman name. And you probably also know about 7 Nkamofo, any Christopher, and Anamuba Kabuma, yes, I do. It means you, baby, Timura Fayinama, Yamisha, Yamitun, Yamimu, one day, Baby Bia, one day, every now will be baby, about the tower chief. I was speaking about the song. I was so worried on you, my honey, what brempo, amponsem, ya watosum, you know, and your test, what the other shoddy eto up by enemy. I was here. Kan hona bra Facebook ho se unya maso a ehona wadwenkyere obetime de aba na afi nkanto so no wo de atum na ye wuransam foforo mu empotamu awo no wonkane ano ejina so de we Ghana Great Company fra wo mo Greatco wo mo abo amane se wo mo yensiesi edwumadie bi ne se hunti baby te se enkramantem santimantem mfifirimantem sada na framantem ne tema afa baby eho nyina no enkane no enyina so sade ewo se ejina so entifira no pa no nkono ento ma nkonko se no numu anwumire no abusua baby awo bia yiwasom na tie ne yi se o wonkran ene na afa o se ankancha se otine bi damfa keman oyibi amahane eni botia no nyina no sade enkane ya se ejina so no enyina so saa ne nyina yensiesi a wo moye adanse man cassava farm European Block Factory eho nyina ebeka won ahyiye ne dome mega church ho padan Israel alaji ene mmea hodo atwa ho ahia afe ebia na wo tema ba bi te se King Solomon Santo Antiaraba
anase agbeshi laye ne plaques ne emu kobekro ene afa ho nyina no wonso ebetime akamna wo asante mantemu te se atwemagogo anase mankraso kunsu sepase nkawe ene mpasatia abuakwa makro ene mmea hodo otanoso pokukrom abuakwa kasapreko ene asoroma so nyina atwema manhia atwema kofuodu atabere ntensere ene asakraka asempana ye oho nyina no wonom enkania no enyina so ni nyina yensiesi a wonom eye afare military asopiti ena afi seidi yawangu besiase kontomire nerbehe eho nyina ne mankraso ebefa ho saa na bonkwa aso ne emia hodo eka ho no wonom nso benya ebia na mekan wo ba bi te se frau ene na afa ene agaveji ene keta afi abo akate dodine mfa hodo akeka ka ho no nyina no adina ka ho wo mu nyina nkane no wo mu ye ehon siesie eno ne amane a Ghana Great Company Limited Griku wo mo aboso na enche bia na dom kase wo Ghana mrase bedwafie empanimfo ewom titru ene enkutahode bofo de ma wo man Yewura Sam Jata George wakasa sana owura Nelson Dafia Makọ ono nso akasa de afa ho se sra dom a yefa wo man yi mu a emfie no se de wo mo de mitaban na akwakotoa ya obese wodi mfinsi aduasa yese wanyini no mo ne ho ade no wombesere se kampanimfo mpagem na 35 fo nyina mremu eno na asensa atomra hye bedwane Reverend John Ntimfodwo chese wedie party for soldiers na chiniye mapese wo mo fanyansa kwan piapia wo mo ede ehye Ghana Armed Forces mbreko a wo mo mra no enye saa nete na bra Yewura kasa no ne yensa ntwerofo ho wo mo fe sam MPs ngenu eba bonten this agenda we de behwemu a enye de se Ghana for etna ho keke eye attempt NDC for eye person ne be say military no na omosoa over 8 unqualified party soldiers e de be gu military mu as a way to reward them e campaign what we are to yeah ntna ho e man NDC for me say military no because oba military mu a omonye NDC MPP nsemo ho eye a group of qualified skilled professional patriots a woman do mo man na woman ba bia ba woman no ye adwuma me no ka say Ghana Armed Forces mpenimfo da no o hwe kwampa woman fa so emuda ho fine advertising ato woman bo ase etrichire mu various categories and a requirement bia da ho category bia na sections bia age limit as a winner and qualification as a winner okra na ni aban ka ta bia krampo no enso akandia as a winner de ka ho na mfie as a winner na what the to said the woman advert no now that you told the military in other countries Europe America normally adenso ne kwan so pepepe eno sense out mrashe bedwani honorable Reverend John Ntimfodwo ene kasa yesa opese osua tenten ya yemfa ho ento abuatia mrashe bedwamu achiamehine Right Honorable Alban Sumana Kingsford Bagben en wode enkrata foforo apie eja eno ne da ye Facebook page no eso no na wobo amane se third meeting hyiamudi etoso miensa ofa edikan ewo emrasebedwa etoso enkron Fourth Republic yi emu no nyame ya domo a ebenada bosumi ne de etoso aduonu baako awia no mienu ken na womo akọ asetena ewo enkran ha na se enkrata bi di kan baaye ya na date da so no October ne de toso ensia ye bomu kiremu se na emrahebedwa no womo se womo ennim ebre ya wom beba asetena ne biem na enkrata foforo ya abaidie speaker adan wedi pefe ya wogina order 58 so standing order se wo mai emrahebedwa no wo bo members ni nyina anohoba se womo hye no so nyame ya domo ebenada bosumi ne de toso aduonu baako no wombekwa kohia na nkomo bi yesese wo mudi no wo mo edi atuja Anshamudia bi koso ewo magana emu we are annual conference of chairpersons and governing boards wamo ene hia ya Ghana mampanyi Yewura John Mahama na owodwumedie no ase na eno nene wode atuja atrose eni nyina enhwe kwan yen se wone chief justice attorney general ane mpanyifo kebie wo mo eba be hia sanse wo hwemu a sane wo man ye sikasem ahyase totoape na ye mane bi nkwanta no ano odin pa na
ansemu Auditor General's report ade bi betuja se ne wokọ aban nyumakuo awodo no a ye won koda ba sa pemba ko ne ye kire yi enkora ya wo mfoforo kora ya ye tua wo moka e wo maga ne mo nyina ada National Service payroll so a ye tua wo moka wa abra nkora na fe ne ya wo mfoforo kora ya mu tua no fo ano ebiem wo hwemu a ebi nso ho no mu a wo ma wuwu ewufuo ne yetua won moka ewo magana muntine nyina no akwakwai wo hawo ane ade a ababato yenso amoye sikasam eto apenam sunti Ghana mampanye se one Chief Justice Attorney General ene wo mo kabie wo mo ewo magana mu babehia na de ntia mana koba nsa no won machechi no. One of the persistent challenges in Ghana's public administration is the lack of a centralized integrated personnel database. This system thoroughly records recruitments, promotions, remunerations, and retirement processes across the public service. And I mean, you can't understand why in the 21st century government does not have a proper database of people that they employ. And so nurses and teachers have to sit for God knows how many months unpaid. So to resolve this, I'm instructing all public service institutions to be fully integrated into the Human Resource Management Information System. This integration will establish the HRMIS as the single authoritative source of personnel data, ensuring accountability, transparency, and efficiency in human resource management across our entire public sector. Dr. Chairman, the 24-hour economy program is a cornerstone of my administration's transformation agenda. It represents a bold and pragmatic shift from a raw materials-based economy to a productive, value-added, and globally competitive nation. I was on your turn and carry a Ghana Mompany, your Rajon Dramani, Mahama. Aban kuntabu for Dr. Alasan Idrusu Swabamanie. Se womai single digit inflation ye betimi aduru ho na agina ho ache pa ene na wo se yenso ye sakra yesu ene ye ban ene afi enema bi a woman ye wo no ye me ni ko ho pa titru ye nuane ne enema bi no ma ye woman mu no abiri bi e wo se ye ma ye ni ko eno ho na ye didi dwuma eba ne sa ebeboa ama atimi agina ho ache na bra wo busa nkontan no na ebobo so me mu de a wono mo etoto de beto abonten no ho nkyerekire mu na no wo kyere mu a Yewura Dr. Alasan Idrusu wo boss say disinflation process which brings inflation to such low levels. It restores trust in the economy and then it also boosts confidence among investors, and then we have businesses and consumers also generating confidence in the economy. But I must emphasize that this is not a time to relax at all. In fact, inflation of 9.4 still means that on the average we are seeing the general price level increasing by 9.4% between September of last year and then September of this year. So there's still some, price increase. Yes, we brought it to single digit, so we shouldn't relax at all. It's progress, but the goal now should be how do we sustain the single digit inflation? And we are some no busa say single digit inflation no ye better na atimi atena ho ache ene na entete pasu ene wo se ye fa na afi oman de ye wo no ye man no eso ye ni na edo somaye. Sompa 106.5 FM across Sunni Promtober Kasia Bonnie that's working kind Edima Motontina 74 near Camfo Ediama Wubiera Wutie yen ewie sanse eye edru tatashiba kwa Adwoa ma omanfo pomden ho 7 no etimi akonkanyare wadodo no a ena tontina ebetimi etu asie mu amowo blood related issues or how ababeda unipedua no so obu ho no ayade no adane so ache ye pa liver infections asichire yade mojaboroso prostate enlargement obu ho no ne sifita enso obie na no pa na ohempampan ye firi mu ba enya de se obetimi agina ho yamkuro osa ibi udidi abu wani di abu yi oba wa fichiri komu nsem no enhyeda nkoyi a tontina 74 ne yekanfo ede ama wo ye na nanom dudo no ana wo mo hye no ema wo mo ho ye den no eno na ne ye nam abefo kwan so hwe bottle no a eda ye Facebook page isu sisi ya ye ne kama ene ye de rubber asili ano a packaging no ye very solid unya bi na wo no mo betimi abo mo pom de ho nsem no akonkan FDA4 agye atomu prekope na eduro we no se wafa ye furu ana ma akwada nufu a wo nka ho won so a wonya nimfihie dumienu 12 years no won so won nka ho o kan shi drug lane do so pu e wo ho no kan shi drug lane no Kumasi so Ashtown Kolina Keba e ho so ubenya bi ato e bia na wo no omben sa area sia ma bone mum no upedro no bia number obetimi afre na wato bi 0246
073-498 0246-073-498 and 0501628931. Time herbal mission so ena ye kanfo ediama o etiridi ya ye tu ase de me pacho eye time na ewie se bia wenye aduane bi heavy bi ya esese ukodi mi kan bia ya serve wache kama bi ana fufuo bi banku ene makobi ya tilapia bia ho enso appetite pass e dey appetite wo ni bi krapo na wo de aduane no a kope time herbal mission ne no mu ebeboa asiesie wo ama onipadua no afa ntuma pefo obu ho no ma de bi obeda sorry no wo complain na wo ye ni nyina no time herbal mission to ase HH mission ne capsules no so wo hawo e wo jonso mu immune system no aye weak enti yade bi ekwa kowu a no aba be kraw ansa no akwa kowu afei so empom agudie e bia na wo ne wo yere enhyeda enkoyi a mepacho mo pɛ time ni bi na monom wo so pɛ HH mixture ene ne capsules eno ene ye kan for de ama wo oba timi no man ye be ma so timi nom ba bia tunton nuro bia obenye bia to number no e 0244 417 669 0244 417 669 Promasido phone you womo ene de onga be dwama so ene onga ne de gi 3 point sa warefo se wo ye aduane na aduane ne be koyi ama okuna kanfo ama oyira kanfo ama o customers kanfo agisa wo de onga eka ho se eye nkwan na wo ye se ye stew na wo ye se nam na wo steam bibi biara efa aduane ho de me pa chope onga ne bi eye promosidofo ne de aba adwama so aduane bia se kontomre stew wo se edien obetimi ayusu eboapa e ma taste eba aduane no mo ye hyeto eton no ne nyina nso uyusu bia ekoyie pa ba bia tontontonto sane mani bia wo ko edwa so a wo se wo pe onga FD4 agiatum na nya onga nko a na promasidofo ede aba wo mo kro ya na de yam vita infant cereal no aba edwama so ye nkoda aduane prekope enti se wo akoda wo fie no wadi free emfihye bosome no ensia 6 months ko washa se introduce nnuane foforo ede ama akoda ne kanofo nsuo no ho no ye yam vita ene sesa wo de ma oba no ye wo rice de wo ho ye wo wheat ene ye wo maize enti no de ebeje wo ba nanumu bia no obetimi ayusu vitamins nnuane no bebre wom zinc wom iron wom calcium wom ehia ne se wo be ye nsuo defe anase ho ne ho na wodi agum na nunununum kama enwano no wasase atete ede ama oba no FD4 agiatum se eye wo madaroma ye dane ye ho ye ba ye beto akase bo no so to me chenya oba eni peche ho ana dio bedachi nanso ubitimi aboana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni foswini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo hodo bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA Agyeiwaa Inkratoyatu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obien himself a prostate. Na baby omutibi screening. Emma huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajjo. Na the friend premature ejaculation noa. Be maybe a one would offer kwakwesia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic. Womu demu fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo Spintex bebre friend share signboard no uduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu demu Emra, me pacho bra na me hwa de wo bagim. Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time
Time herbal mixture. Enye enunku die nanum ato a wontimi anidie no. Time herbal mixture duro no na eyema wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se wo pe time herbal mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 0246073498. FDA agi adwadie nkratoa yi atom. Sompa TV Emma Aketiapa. Emma Ketuapa ampa yedamwase semanya daje na yadane ye ho akwaba yetoa ensem no eso na Ghana cocoa industry no na sesia eho ababeda edwamansui na wo mu chem se 2025 cocoa barometer report bia ba mountain ya echemu se cocoa de anka ewiase Ghana eka amanya hodo ni Cote d'Ivoire ho a wo mu nyina eboa ma oha mu chichemu aduosia de wo mu timi supply cocoa ede kwa amanya hodo so eno ne dandan ni ye chocolate ne niam hudo bia ekeka ho nanso ekamia kwa ese niam ya ye nyina achi no okuani no a wono no wo ye adwuma no obekom na kyese ohia bubro ena ekunu ndi obedi kura no na akwa ye ensempi enu nti ena report ahodo ya civil society eku ahodo bi ene research institutions ahodo bi ena kekeka wo mo ho abomu aye na wo hunu se ewom se inflation ne exchange rate no ewom se gina yiye kakra de nanso kokoekuafo no wo mo etempenten kwapa nti ho benya se aban no ebeye nsakire bebre na se incentives bi kura na ye de bema wo mo aka se ye pagya koko obuo no mu no ye besa mama wo mo incentives kakra ka bi abata ho na timi aboa amo mabra bo no wo mo bo no so etimi aso ani a anka ebeboa pa ene ye kwa amanone Israel ne Palestine fo ntokwa wo mo asasa aboa so na enam so ama mpanimfo nso abam titru America ene amaya hodo a eka ho no Israel kanya mesese di asaso ndwe ano wo mu nya ano no na eno ena wono mo de aba beto se sese Israel ne Hamas wo mo age atom se wo mbeboa ama asundwe timi aye adwuma enti enimu edikan phase 1 no wono ma hyase ama domo a ye chi wo mo Israel fo chi wo mo kokogu wo mo apretwam no ye ja saafo no saa na Hamas fo nso a wo mo chi Israel fo bi nso ejamu ama enema asesa na eno na wo mo chese obi te se mawa baoti wono sei wonya president a obedi pa pani wo mo chi no na so kama yese de wo mo aso adom no a na ye de wo mo akwa gu Egypt na ya frese Israel fo mo fa mo ade enko eno di adanse sesei enema esesante wo mo hwe ni mu se ayere so adonhwere do no nan enrudie na ensamode bi afiri Israel ne Hamas wo mo mpapre so aba yede kase bono nyina esi ensema hodo a yede baaye no na de edi mu akote ne bi ene semfifi mantam abamu bi a wadi mfihia no edumie no okurudu river no atweno akọ
Anapa mienu yesu se wanmo kum immigration officer Stephen Kenamwa no court 21 masem no ahyeda October bosum de to so aduonu mienu. Sada na awreho se mesi ewa chamfo market a maame bi atina nanom won se du nyina ne kawoka bi ekotwi fa won so no eno nso ye de ho nsem brɛ na ebi eka ho ena ewie yede ebesom kai se efri Sompa 106.5 no efa ya affiliate ahodo no nyina efri Kumase besen kwata kora de techi man sunya nkranza doma no nyina Sompa no a ena Kingdom 106.1 mankesi muso wo mo efa bie na Tontina 74 time herbal mixture ena fe promacedo Ghana wo mo de onga ene yamvita ebaye no wo mo ene so yasene ewie ema yede kasebo no ebremo Adwoa Asare enimidin mene Akosia Agyeiwaa kwade boati ena triple emai ejapia Apam Dadaa